for ye daswa enyasem ketwa kra Krufie festival Krufie afashe afibiano nananom ehwe na won mo hye ehye ho fa eyemane yakono eno a neguso a wani guso a wo hwe a wuti enti Nyansapo kasa mfuyini yeso ya baba bipim bomode subscribe na share na like na fo adwenche fato ase fa ma wenu nyina nananom akonfo aguna ye ka akom nso dia na ese konfo no che enyasem ketwa kra enti aguna konfo na wo mufire aguna nananom amo nso ba ya wo mode wo machita ba beta ekira behwa mani ma wenu nyina meya mu nyina akonfo emma eni wei enso kropo papa panyini amote kopo konfo enye nipa ketwa na wote wasa papa panyina itimu nyina adwono ne ade no omu nyina ewo akomi mu amware dan yie pa ejra wesu ye ejra kopo ono so na ebaaye no a ehu no wesu ye nananom empanifo opanyini ono so de o hyesesi edwumade odi wasantebe manyasem ketwa kora konfo no chenso no ya no che konfo no small boy ono so akomu no abedam yie pa wonyi nipa ketwa ewo ho no na sami so resantna atwa eba no a na chese enye nipa ketwa kora sabi okonfo panyini pa afashi edeka se one ne bosomfo ne si wo mo na so wono na ote jata Appiah na eho abakwasem ewo ho no mo tibra ye de ne banka kranka kriya ye nhyase na yemfa ewugumu a jata Appiah wo bu kiremu a na ye setetete no enkoden akon na wono nananom wono ekono wono wo mo sheda eye brim beka se design edwono sa aye Appiah edema konfo a edu wono a wotenemu na wotenemu sa na ye se wode ba ko a na nipa suru na tamfu suru a wo mu ntimi emma animu na ohwe kuro ye ne afashe yi Krufie afashe yi ekoso yi a na ye se ewo bono eproye emantem a eben nkranza bredi asem na ike kwan ya na nanom fa so na wo mu chichiri kuro no opanyine fense agyin ne ba prekope ene konfo yi a wote eye jata Appiah ma ede ne ebadwabo yi ase na ebrebi ebeto dwa chim so opanyini na yese one ne yere kra ene wode ma won mada anadwobre na opui se okodwunso se de nyina yi nim no tetenem ne ade ne kra banom ne sa adwunso ne ade ne enti anadwobre kra be pia badwunso ene aka binim ho a se bi ade fensi kra bo di si de madwunso egu titru mema no wo mu enim yo enne ne nsachaya ba yese sidan a ne aye adwunso dan na se tiefi ade ahye ne ade a enti opie se okodwunso anadwobre no opie ye wa mebiem ne yere ache wahwe na awenhu no anadwobre na bakwasem chemo musi nkonwa so esi ntwene so ema enipa hya ase se wo mo hwehwe wo mo anhu no ade achi ye kobo na nanom amane still na opanyine friends se agyin wo mu ni baabi a wo me chese ntie ye ya enne afashi aba abedu de na opanyine agyin ni dinda so tiase besi ne o ware ma be si dunum ne manom de bebre nanom de ntimi enkan na enu akire no ena omo abusuan ye se ene omo bebisam no ma hwehwem ampa ekodu baabi a ekotodwa se opanyin no onyerai na emmumu no eye mmotia awonhom ena aba befa no na omo de akwa ebuo bi mu omo nsintwene so a nefu anso opanyin agyin beba enti omo so omo de ose ede ye oyo eburu ntwini mu sintwene so a nefu anso no omo te baabi a ese bo na ohyem no te ese obi bowa na obi o ka omo no mate sese ewo bi ekoso ha na se ntintin ni tietie mu akwanyina ne se opanyina agyin ena wapie a chese ekoya anwasem edi besi na eda so da ho no na eyenkode no okonye na obedu saasasi so we no se we di ebere na di na bre ma mentina ya bredi ena ebenya asa kuru na di no ebeye bredi enti sabri eye bra edura wo mo de kai wo mo nananom eko a wo mo konye wono papa agyen ya ochichiri kuru yi enkode a opanyin no okonye na ode eboaye ema enne enka bono mantem de na se bono puye mantem de enkuro no soso pa na bon kranza enye kuroketwa ene ade a
sabi ko tonka ne kese mu ni pe wo mu no enye bredi yonko no nanso bredi no so wodin enam afahye ene opanyia gye nkode okoye ene boa eje wo man ne to ho no no enti ena abesini na se munimu a opanyia gye America na se ne leyi wato anan mo se do ache onye mfimisi anu de kambom ene se de omo Nyansapo because on the baba ko e do bi wan say ni papa oni kura na fashion we odi maako be se wo ha ene aduanan nso wo ha ne aduanan nso ne yire baako a ye ne kodi nkomo no ono to so be se enum we kire mu a satama na wo be wale papa yi na papa no kura e wo yire nom dada e wo hono a wawo enu ti Nyansapo ye de tinze ne ni exza atamo wo na komu mu so dada wo kom eno no be sa no ya de free man for ba ya enu achi no obeye ne yire ene entity mfie ni bi ne mfansi me ansa na be ma be ware obewo akomu okona nim kakra na ne yire otosu mu de ba na anya hwe no yemfanse ne wanya mfiji abese aduonu enti se de aduonu no kwa koka afahye be se maako wo ha aduan nan so a wodie na ese papa yi ansa no ofiri mu no na wanya mfiji an bebro be se wo ha ne edoso enso ene ade wei ene bosomfo no ono nso sabi god opanyina gye America na se na bakose ne ba no yedi ka kire mu dada se ye wo bosomfo ene ye wo komfo bosomfo ya wo tutumtuma sabi god se bia wo himpo bia wo badwa baase aha nso ono nso ayo himpo anya ase ketwa eduma de titira wo ye e wa afahye ya se ne se ono boa ehwe e ma nana no aduane bi be che nana no maboso ya kire mu dada se wo mo de aboso ni hyedem adenuanan e mo hyedem ansana omo yi wo mo adu omo pi amo aka wo ma no enti eye bosomfo ya sede se aboso nanom yombedie ni won na sede no ne mo eye okomfo so sede ni se obi ba okomfo no ebe ko waku nanom mo yi Appiah no na woko abisa no no wabisa owia enwa mane ne ho ntutua ne ade e wo se nanom nsaka no de bosomfo yi so na edi animu no so ekokoye nti ayi chemaku mo yenhwe yata pakan ya ena na comfort ne kakra yenko e ma re vise o mu nyina no eje yi ne ka wo de for se unye da se wode na jade unye bi ato na wode unye so wode se aso for the to se ne ebuso ko ni we bi kan ya me akonya me ba ha na no kwasem ni enie ma me de mani ehu no de me de maso ate de me de me nsa asomu ene ade e kire se enafom kra enti bosomfo ni na konfonso etijata apakan mu wo mo do wo mo bekwa akodu biaya e wo se wo mo de abosom ni nyina de wo makwa akodu ni eni na abosom no mo de ka hwe se obia wo wotu busum bia no idu asane na no sane bo sane wo fa so wanyim no ntumi a oba na obesoa na ha no wo maso ya edumu begu o ma ya amamre ni amane akeka wo mo ano na afi dwumadi ni ehase enti enne de yi no no
nanoma konfo no nyina mbesa display na wo madutuma enye asakoto ye wotachi man bono ta mensa bosonfo nana kwaku ha ifa bukum eho no na wo wonye ni paketo a ye wo obofo china man a wono de ni nyina so ni moto eye mpentem mu aten wo mu nyina ba medan wo modi a chew ye wo Krufie dogi china man konfo a wo mu nyina nya konfo kito a wo mo aba be pi mu hanoma wo mo rama ne ma etini akonkan nti sabri no ye hwede ye koso no bi enti konfo a na wote jata Appiah mu no won wate ase fom a won se wone nananom adi asante ese wo fira Appiah mu wasi fom a amamre no ebekoso kwasem ne se jata Appiah bi biase nyina mi mani se ye wo hiu se ye wanyu ni nyawu bi da se konfo we ni bi de kanya ni mani kuche wi se mi ni santa mi e de ehu e wa hase enti nana no ma hyase achiachia a enya semkoto be hu se konfo anoche woni nana no wo mo kan ho mu nyina young boys wo mo na toto aso no memu akora nenso wo mo ahya kom na se a wo ma weda de mu a enye asemketo akora wo ho no ma wo mo edi ani mu a wo mo chiachia enti konfo jehu asuo pemu konfo bebia ni abofre mu ono de kodu eni asesedwa ekom hwenie pa wanhwe ya sede wasi efra de kente no hu ni wono no ha wono di kan ya sede bon ne mama so na wato papa no sisi a konfo jehu no asuo pemu ekomfo enti nana Krufie dogi china mai konfo no samai konfo wonye ni paketo akra wa akomu mu wa biye pa weda ni pa enya asekoto wono ena obe ya bo se aban ehyehyehye no eni ade a na chiame eni wo mo nam no ekurukura no mu nkakra a wo de no eba enti ene kuruwa ni eniwa sanse oba bono epuye mantama na na ma konfo ma weda de mu eni ntini edwetwo wudo wo mu nyina do mani ababe pimu hanuma won behwe ama Krufie afashe edi na edi nikama
enti said ye di ka bubu din di atom anim na yes Krufie dogi china man konfo wana aba hye ne kon wase sei ogina hoyi a okwe ye tom anim se omuduru ma obia e ba e bu omudi ne adi akyem enti nana no na ekwe enti enya asem keto akora ewo kure fen se bredi no wo bono epoye mantem Krufie afahye na yebusu a ye hwa ye tia ene Nyansapo ni nyina edi ebemamu ammo wele akonfo mpanyimfo ena wo chi we so ene obofo kyraman na ni moto eye mpentem mwa panyini pa onyini pa toasa enti omuhwe papa yi so ote ya wo nyina ne wo panyini pa na me boni bi se tachiman bono ta mensa osomfo na nakwaku ono eno no wono panyini pa na ono so egbe se santa bebe enti abuja so we santa so ato nananom na ebai wo mu kunya ne didi kan na eye nkranza enkrakrafo miensa wono mu ekuru omo kochichiri ya friends say nkranza erika kan wa bakwasem ene nana ankasa di nkomo wo ba ha no wono ni kranza ni fahene wono ni ena wono so di nechita ebeta echiri e ma remfi se nana na kan ye bra ene ne bon nkomo no se ahanso ehye wono mase a intino na ye se ni die mu a na ye se wotwofuro na ato nkwem nti se afahye te se eba na nana no nkranza fo ntimi ntran nkranza elhwe enti otwa ba panyin no di ani mu na nkranza ni fahene ono so etoaso na omunyina ono behwe ama enne medina akọ enkanka ya bodwa ne data atesene enya asem goto ewo ahase
Abusia opengini eje a wochichiri kure ne baba akuni danso Appiah no no woye odifo woye dwadini businessman said the English boni kanu no na wayese da senkese a amansan nyina emu aduane esom yen woye bema na nsu nufu amansan nyina enu ano a nufu tabraba what is second timpomu nsanso na hia amansan nyina en wayete se dunsina obre osoye abrefo wonu wotiwe yi wayese so nkese a wudi na chiko afu mu a ahesuo nkan wo na wayese chiniye na wokata ne me nyina eso wode ani die ebuo edema opanyini akwada odefo ohiani obia danso Appiah enkodi ntino abaso body bebre ene opanyini waje wono na wahye ne kaftan wonem dwanumu be ma kokko fefefefefefe kama na yesre nyampa ene nananom abosomfo se wonu nyina ko nhyira opanyini wonu mo bi ma no wo mu nhyira no se nyame ento ne nsa no adwuma mu oma ne nyini ncha ahoden wo mu enkwatenten se obetimi atena se na ne bre so aba no ono ankasa obedibi na wame enti danso Appiah ena afei ene wono so abadwa bonase na woje enchia wochiachia omanfo ewo bono Appiah ukodrufo no Appiah wodi anopobusu ene wohoro ne nase wotumfo bankete che Nyankopon ne yesre no se onu Nyankopon nankasa no wonye okese wonsori okore taban so wonfa wonko Appiah wa waye su a opebremu ena omanema ensuo enom e kire se oye ahokyeremu boafo a wono ena ne ntaban se ena enyini wo wadanso danso simpitim primprim obema wukodufo wonsinsuo mansa no ham danso Appiah no wono ena atiesi dwumru a woyi nkunya na ne kakra nyame de amboa no no wono bi eche womo so a wono ehia bi
Eje abusuafo enye asem ketwa kra yewra danso Appiah eno no wabe disbury dwedi no etwa so Nyansapo aha ne ensu edi AC yenye ne kejebi nyame ya adoma afese ne ebe chense na yenso de beba no so be chenwe medini abusuapani Owusu Atuomi bomode na subscribe na share na like na for adwin to asem ye mo nyina mo ene hwa waje Sabeka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se Krufie no ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya